bia ye hu ni sisi ye nua bema Atsu twasam ni krum ana sisi ye di hu sisi ye ma mo live report efri ada ana sisi ye hu na uhwe foni na etweku sisi na Atsu emu no enya bedu ni krum Atsu nemu no enya bedu ni krum eti wohwe de ekoya utimi se yenu ebema no ni kromfo no aye ready say omaje no awa tu omodena abefi enti yenu ebema Atsu nemu no aba bedu ni krom pepepe sisi ano amafo twen se yenu no omodene ba besi abonten mankofo etimi opu ohwe etino update yede emamo efri eho eno no update yede emamo efri ada eno no yenu yebema Atsu so far yede ne kodu ni krom yede Atsu ekodu ni krom enti ni krom na sisi yede ne kodu uhwe ekrom ona emse ye kra kakra eti no uhwe edom a etwehia ho a omutwen omunua Atsu na omawe kam no ano edin empenifo ne bubebi se owo krade a enkwantumenje na wiase so yanke ni wechi a osi agodi ede na Atsu abebobra yie ewo hapa Ghana ha yedini fi enkran anopei na yeye no efusi Yesu ne bibia ena yepeja no tuke mu pu yedini ebedu eye enkran kodiem adan a yebepa ne nkrabia ewo adan enti so far adan ena yewo sisie a yenu ebema no yebepa ne nkrabia ewo adan na yeni mpinifo no bibibire twetwe nkomo ama omo chiechiremu ekireye eye kwan a omo fa so a omo de yenu no ebeto ho bibi ntino yebema mo update ni saa na motumi ehu de eko ewo eye dwumedie no ase etino so far eye yenu yebema Atsu na yie no na yeguso a ye hwe ewo adan yenu yebema Atsu na yie no na yeguso a ye hwe ewo adan na oba abomodin a share video no na ma afoforo so entimenye bi na omonhwe oba share video no man na ma afoforo so entimenye bi na omonhwe Atsu emu no enya bedu ni krum Atsu nemu no enya bedu ni krum etisi anu so far enu ebema no etumi ebedu ni krum a nkofo gina wa tu aka kire ne se aba transi na ofie ena wababedu no and so far live report every adan sizi a wo hwe ekire wona ya de we bi esisi ekire wo ti se de ye no enkran na ya Boston ewo ekire wa ye de yenu Atsu eba be siso stand ya bo no ekire wo no yenu Atsu ena ye de ni eba be siso na etumi aye kama etino live report ayede mamo bibia dito bibia dito ewo adan so far yenu Atsu Nyankopon emfa ne kra ensie yie edi so far adan ana sisi ye ginai adan ana sisi ya ye ginai ye ni epenifo no bebre etwetwe nkomo ohwe kro no mu a ekronuma e beje abra na omo twen se emu no bawedu ekrom ho ohwe krom a ehwa ye beje ena ohwe diwe a esi ekon so a amafo amo krom ho no emse Atsu free ho ne de bebre na nkasa emfa omoni hu Atsu ekrada so omodo omoni hu na nse yedi na emu ena emu na ebefie
eti amanfo ahwe no TV so amanfo ahwe no radio mu tie no Ghana football mu na de okofo bebre ebo pempen se ombehu omu nua be man enti so far ene eye ni nyina na twa so ewo ha ise ya ye nkrande no ne krom de ene ye nto hwe nipa epu ba ni nyina ye ne krom eye adan nipa omowo ne krom adan ena omo welcome omu nua be ma eye Christian Atsu se wabedru fie a omo mana atenase ewo fie enti so far ensama yensa aka efri ehwa a ebra mu no eno no eti yenua bema Atsu na yie no na yegusu no in fact asam no anodin yenkendi wechi a osi agrodie ede enti ohwe kasa asaso ni nyina kasa ade yenua nemu no ba bedu efie ohwe kasa asaso na yenua nemu na eba no Atsu nemu no na bedu efie no yenua be ma no nemu no na ebedu no enti lipa ebo empimpan adi ekiri anya agro enyagro ada ewe kam yenue omaya de yi yaman kafra demin fadie ti we live report every ada Jahbless TVGH ni usre oba for comment bra share like na comment na etumi enye kama yenue be ma Atsu ne yi ase live report ne de mamu sisi a mekasei ne mu no ebedu adan sisi a me no kasei Atsu emu no ebedu adan nti adan na ye no ekase afri ye beji muntata saa to tama dwumedie no ebekọ ne wiye ewo adan ye beji muntata saa kwapem tama dwumedie no ebekọ ewiye ewo adan enti adan ana sisi ya wuhu yenu ebema Atsu emu no enya ebedu adan enti se o hwe emia sa ana eko na bebre ka se adentina ke yensie ni wo eye enkran ho na emfa later on no yemfa eye ne enkon krom but utie omamamre ene omo akwankyira ewo mu krom a entumi nya possible say ibitumi sie ni wo eye enkran entumi nya possible enti mpenifo gitum say ye de hye ne de ehia no ye de hye ne de ye ma no nkoda bebi ada sebio ni krom enye kra say ye de ne ba ni krom enti ni krom enye kra ne say ne kra na say oba ni krom no obada ni krom enti na enne uhu say Atsu emu no aba bedu adan enti adan no de ekoso ho bia no the live update no de mamo sisi ya bodwa taja ewo ho a ye twa emu no na kura so emu ne nya bedu ewo adan emu no so nya bedu ho no so far ye nya mfo no mesi abonten because mpinifo ese omoba na mo sa tena se ewo ho no mpinifo no nya bedu ye enti so far ye de emu no si eye ambulance car no mu na esi ho ena eye mpinifo a esese omu firi enkran ebepim wo so ebinom kwan so a omoba enti se omu wie a omu de ne besi eho na omotime enti anapa no se wo hwe poster no so a yen hwe ade bi wo poster no so wo hwe poster no so sisi ya na se wo poster no wo fie na wo hwe so a wo check ya omu ma ye hu se omu bedi kan ye yie no ewo enkran enimo no omade da no wonkran na ye firi wa abusu no betena ase aye yie no ewo adan endisi ano omu bie ne so kakra na ejamfo bejam no kakra na se omu wie a afi ye di Atsu emu no beko emusieye
ni ekosie no yekosie ni wie a na afi de ya befie ni abanum sikansa and so far Atsu emu no akodu ni krom Atsu ni mu no akodu ni krom na utie adanfo enkyerɛkyerɛ anase ɔmo hyehyɛ ɛfa ɔmo ankasa kwan a mofa so esi omufu no ene kwan a mofa so ɛyɛ ɔmo ayi a ɔmo amamre bebree enti sɛ yɛhwɛ video na nkɔfo ɛsa nkɔfo ɛyɛ dede ɔmo a kɔkye bebree wɔ a ɔmo yɛ ɛde welcome yenu ɛbɛma no enti wo hwɛ video na nipa egu tent na sinye kromofo ɔmo finkran yo ɔmo fi krom hɔ na ɛna ɔmo behye yenu ɛbɛma Atsu wo hwɛ ɔmo gu tent yi ase a wo hwɛ nsisi yi a ɛyɛ nkɔfo ɔmo wɔ adan krodu mu hɔ a ɔmo twɛn yenu ɛbɛma Atsu na ma welcome no sɛ waba ebedu efie asomdwe mu empenifo bu bebi sɛ kuntumia ne sen a ɔbɛkɔ n'echi enti sɛ wobɔ bla na nyɛ a ɛsɛ wo sansan w'echi anazo sɛ wokɔ na sɛ woyɛ pani a wobɔ bla sen koraa woyɛ pani a ɛsɛ wobɛtena fie ɛna yɛsɛ aboa biara so ni ɛsoro a owu a ne takra ɛmba fam aboa biara ni soro a anasɛ takra aboa biara ni owu wɔ soro a ne takra ɛmba fam enti wowu wɔ he baba fie eti eya na sometimes yɛkɔ bebi na sɛ yɛkɔbɔ yɛbra na yɛwu ne ntumi afa nko yɛ krom a eya ɛfa bi no ɛmma na decide sɛ yɛ papa yɛmfa no nkɔ yɛ krom anasɛ yɛ maame yɛmfa no nkɔ yɛ krom but nka ukrom a ɛyɛ ukrom ne wa mamre a ɛwɔ ukrom ɛne bebi a wonfuru ma hyɛ bebi a tete o bebi a wonyini yɛ de ukɔkyin sen kura na ɛhɔ na wo hyɛ abrabɔ asente hɔ ɛna ɛsɛ upie etina adaafo nyinaa bɔ anan ebinom firi menkyɛ ebinom firi chichirichiri krom hɔ na ɛbɛ bi hye yenu Atsu nti wo a bibia hyehyɛ tuntum bibia hyehyɛ kɔkɔɔ ebinom so nhyɛ antara yɛ tuntum all just because of say yɛ twɛn yenu Atsu na yɛtumi ayɛ na yie ɛwɔ krom hɔ eti nkrandeɛ ne de yɛwie yɛ nkɔtena se wɔ nkranbiem deɛ aka ne nyinaa yɛ ne krom eti ne krom yɛyɛ ne nyinaa wie a ɛno ano no na Awurade yɛ adom a ɛkyena so na yɛasan atoa so ayɛ ɛyie na nkasa enti ɛkyena ne deɛ nkran yɛyɛ na ɛne yɛn sa wɔbɔdeɛ na ade na ɛbɛba but ne deɛ yɛde yɛ ne efusie sum nyinaa de ama no yɛyɛ ne efusie sum nyinaa de ama no ɛno nti ɛna wohu no sei ɛwɔ kasafoni wei no so mesrɛ oba afa yakɔ nsɛm fɛtoɔ oba afa die nsɛm fɛtoɔ ebusua ɛhwɛ ɛma ɛhwɛ enuanom ɛhwɛ sebio wonua ɛna atɔfom yɛnyina yɛnua ɛna atɔfom enti wohwɛ tent bebi a tent ne wɔna ɔmo de mu ne bɛkɔ kɔhyɛ hɔ ɔmo sɛ tent bi ba ɛhɛ good bebi a canopy wei ɛhɔ ɛna ɔmo de body ne besi ayɛ ho adwuma ansa na mo pagya de besi bebi a ɛyɛ white no nti bebi a tent ne wɔ no ɛhɔ na mo bɛde da body no mankofo atwa ne ho ahyia ɔmo wia mo pagya ne besi bebi a wo hu sisi ɛyɛ sɛ yɛde tent white esi no ɛhɔ ɛna ɔmo nso ɛde ne bɛba a ɔmo abɛtoa so ayɛ efusie sum no eti life update ɛna yɛde ma mo efiri adan to so far Atsu ne krom adan ɛna yɛni ɛtwai anase yɛhwɛ yɛni krom eti wohwɛ cars yɛ ba ya yɛde ne ba no nkranfo a mo ba mo fa live videos efiri ne krom ɛba bebree so far yɛnua Atsu ne krom aside say Atsu efiri mu a ɔyɛ Ghana nyinaa deɛ no wasan so ahyɛ ne kuro a ofiri mu adan enumnyam because utie abakwasɛm a sɛ adanfoɔ ehunu sɛ ɔmo wɔ japade bi sei na ne kuro Nyankopɔn ne misiri ni ɔmo tumi afight ama ne mu ne tumi bedu ne kurom ma yɛbisi ne kurom na ɛbɛtumi ama nkɔfoɔ tumi firi abrochi ɛne nkuro bebree etumi abɛhwɛ yɛ nua bɛma Atsu eni echi ɛwɔ ne kurom
enti efa bebi no de enka eye pa se yenu bema Atsu nemu no aba abedu ne kurom. Eti so far Atsu emu no na abedu ne kurom no se o hwe sisia sa anete nti adan aye butubutu pa nkofo bose nkofo bose nkofo etwen nebusuafo boys amo bojama amo shijama amo twa videos amo yewi aposifo amo ko kunwe ne kita binu no amo ko transe akotwen yenu ebema no se we it is here no so far na emu na bedu adan na mom de ye be de se adan na emu na bedu ho no ye de ne aba be si ho ye de ne si wo wi a ye be san ebie ne ni echi ema nkofo abehwe no anase nkofo ebehu yenu ebema no na ye show last respect ansana efria akọ enti enkrande na yewie ne de enkrande na yewie enkrande ne de yewie etenne onto say yebebo 6 o'clock e wa adan no eye no yentu apo onto say yebebo 6 o'clock ti say de yeye normal eye e wo Ghana ha no na eye ne de yentu apo da say yetoa say yete ho Jahbless TVGH Mr. subscribe to YouTube channel no famaye Jahbless TVGH subscribe to your YouTube channel no amaye nipe a ebo piso ho no anodin nipa ebo piso ho na anodin ye de mu education na de mamu ibinti sound no yetumi fa mamu enti ye mamu update no na motumi ehu enti nipa atwa ehyem okrumo ya tent we a wo hu sisi yi tent a ho na ye nua be ma no omo bade da no na nkofa hwe enti adanfo na wo hu omo sisi yi wo kasafo nisu no kromo fo ebirum hye white ebirum kra de omo ntiso dogo bi enu abe ebirum susu ehu se ye nua be ma no emu na nya bedu nkrom dia na se omo ma na kwaba enti omo dina wa omo hwen binom sukra nka bi hyem se obedura nti krom ho de kamya akoye se enne kra de ayese yedi bronya wo krom ho kamya akoye te se enne mpo de ayese yedi bronya nsa wo krom ho because nipa etwa ehia wo krom ho nipa obebi ko nipa ewo baby ko nipa ewo baby ko nipa ewo baby ko nipa ewo baby ko pa enti ebia we yi baby a yedi yenu ebe ma no ba wesi na yetumi adeda no ebia yehu bia na yedinu eti Atsu die wabobobla e wo Ghana ha pa Atsu abobobla e wo Ghana ha pa en ohwe Ghana football na wodi dwumaso e wo Ghana football mu pa etwese yenu be ma no e bona baso na ade ba kwa mani agye won se yetumi de na ba bedu no krum na amamani agye se sebio wenwu ewo akontum yinsi na akontum obi pie ewo nu ono an krum adan esi krum pete de wuna ma bi beka enti yenu be man aba ebedu no krum eye adan no krum adan enti Atsu na ye kasese wobie orphanages bebre awa Ghana ha ti enim se ne yire no na ebeto aso se ne nye ne yire na ebeto aso se na ombekọ no se na ombekọ no enne yintumi nkyire enti update bia no mesre okpa enwane nko Atsu ne yie no hu na ye hwe no oba enwane enko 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 Atsu emu no ebedu ne krom Atsu emu no ebedu ne krom enti no mesrew oba pe
Wamadia mam video no afoforo so ensa enkabi ye ko playback kakra ewo videos na etwagu ye na anapa no mu wo hwe videos na anapa ye hwe na eye de ekọ so ewo eho ana ye pese bo playback kakra e de kire mu anapa no ne de na police band na eji abamba saa nti aha eye enkran anapa no na omoji abamba saa na omode enye ekọ nti anapa no sie no na eyie no enhyehyɛ so no ana na ye hu ne saa no na ne hu ne saa no nti ohwɛ sofa eyie no duesi akɔna enyama akoye kama amo ano no mo team baako mu no team no wo mu no nyina no ansa no ofiri mu no saa team no nkɔfo na apie wa ha no nti we ye anapa no ɛwɔ nkran sa wa wonye bia nhwɛ do ɛho update kakra na ere ma wo no nti anapa no ne yere ene ne busuafo bepie mu ebepie mu kama ɛwɔ hɔ a na utumu se bibia koyi kama nti anapa no ne de na ade ankyen bia santi ana amafo enya mba bebre sa but echire no de utumu se nipa aba bebre a omobeguma dumedi no etimi aye kama ana ono so ye kremoni nti no kremofo de bebre aba ase ana osan so ye ahunani nti nipa baako de okita eye tu identity baako ya ahuna baako so ye kremo na osan so teblofo eni twi tutum se atwu de ono ankasa no ka ahunani de ebia obekọ asọrọ beti osan so eye ntuti ni din Christian atwu a oye Muslim ofre nyame bet idini ntumi nchenji enti atwu de se ye ka atwu ho asema mitie eye videos biblia efi cram check ho na mehu se yenu ebema atwu ene nebusuafo etumi ekọ orphanages biblia any prisons ne bi se sisi ya na so far me yenu ebema ne ni won why ne be taking in charge of all those things na yenu ebema atwu na oye no why ene be taking in charge of sa ene mani nyina eti yinu ebema no sebio aside se kru ne ahwera de no yeso ahwera de ano edi papa ano edi adaha ena zia yede life report efiri ho ede bremu ede adan life report ede bremu eti ebusuafo no otumu se voter region de omo costumes and omo dressing ho a no se we de ofi voter enti anapa no yede dan na daka na efe papa yi adaka na de efe papa yi na ade ba ko no se impenifo de tu wo se wo a wunim a obetwi phone se wutwa wo problem se wutwa photo na beda social media eso mu a asamato enti obi entumi amfa camera entumi ntwa body na odade ne mu empie because edi kan ate won and say wo a wunim na obetwa no asamato enti obi entumi antwe camera entumi anye video bia amfa ma bonten se odi show se yenu ebe ma no eyewe enti ohwa Ghana Supporters Union eso betwe mu ebe ye amakwa nkyere kakra tumu se omu be display a mankofo hu se omu so aba ana like Kingston ene goalkeeper friend say like Kingston ene John Pente omu nyina ebegu ase enti Supporters Union omu nyina so ebetwa no hu hia anapa no na efe Ghana Supporters Union
na efe pa omu nyina betwa no hia kama na utumi se na bibia so ni kama na bibia so ni kama enti anapa no ye we ni nyina wie no na afi de ye be kan ni tribute ebusuafo ejamfo enuanom emma asole ene nipa bibria esese ombetumi show ye ni be ma no ye last respect no esese omoba eti ohwe video na see ena ekoye anapa no ewo nkranman mu yenyanya adan de no ma nkoze adan no afianse omode ne besi eho no madeda nti John Pinto ene like isem ena omoto nti enne sei John Pinto ma mi we kra khoi osupa ye otumse na ne ra kho nti ohwe esoro ne sei a we a front view of the ekwo so adan front view of the ekwo so awa adan nti the live report no de mamu ohwe the ekwo so awa adan no live ena uhunu the ekwo so awa adan live ena uhunu nti anopai the yahwera de papa yahwera de papa yahwere ade papa nti agro de bibre ho kiti ebai wemu ebo into frank na ase ayede yi pa nti no wohwe nipa ebetwa hia ho a na dwumedie no na ayekama na dwumedie no na ayekama pa eti wohwe oyina se emobia kwan se obadia na udi protocol ne chi a obetumi abahwe emu no eti supporters union ene Ghana Blaster penifo ne bi ni penifo bebre etumi betwa hie mu a na omo tumi ema yakọ edema ebusuan ni nyina na omode yakọ nsem edema ebusuan ni nyina eti se wohwe ye free Jahbless TVGH a adan na yekopie mu sisie edena kopie mu ewo adan a yebeye na yi ena yebo 6 o'clock a ansana ya pon efri adan ye mo 6 a se yetenemu a se ade besa enye ewo adan enti anapa ne de ekoso ewo adan ana yede mamu se munhwe de ekoso ewo adan ana yede mamu se munhwe no eti oba share video no for comment bla mesra comment section wono ehia pa na subscribe your YouTube channel na ansa na we free ho akọ oba subscribe to your YouTube channel no ansa na we free eho akọ ena yede de ebesi won sisi ano yenya de nekodu adan enti afianse yebe ye no hu yi na ye chinyi na ntade ansa na yesan de nato empamu wo ho na nkofo atumi abe enti eyie ne de ejiremu atu enyumre se omobaye na eyie wa adan no ejiremu atu enyumre enti omoye na eyie ni wia na afide from there no na yehu hawa enoma ebesi akọ ewo adan ho enti so far live reporter every adan eba no enti anapa videos no na ye ni ehwe no kakranka no club na Atsu adwani a odi free ma Ghana ha ekoye na wani ehwe club Atsu na obo free Ghana ha na wani ehwe eti wo hwe enoma ekoso a ewo ehwa no kese players ni bibriaba enneye eda edisie no nti wo hu players ni bibre Ghana Blaster ekire no ye hu se eye didi ayu eni nkrofo etumi aba bepim azene Sule Ali Mutali omo de 1 week no mu omo bedi djuma pa eye da zuzu omo abegine mu a onso omo ye ebehwe nti anopa no enoma ekoso ewo ho no na no de but eye ni kase na ekogina adan because adan no okọ sisi ya na nkofo etwen se yede ye nua no beto empam
na nkɔfoɔ abɛhwɛ n'ani akyi because sisi aban ayɛ n'afɔm deɛ nti ɔde deɛ aka no de ma abusua yɛnkɔ adan ne nkɔhwɛ deɛ ɛkɔ so sisi a na yɛmmra eti sɛ wɔhwɛ adan ɔmo gu so a ɔmo yɛ esisi ɛwɔ ne mu no wɔhwɛ adan ɔmo gu so a ɔmo yɛ esisi ɛwɔ ne mu no nti ɛnkyɛ yɛde ne bɛto mpa mu na ɛyɛ no ho ɛyie ɛwɔ adan hɔ na yɛtumi ɛkɔ kosie no nti ekosie no wie a ansa na ebusuafoɔ ɛba bɛtena ase ebusuafoɔ tena ase kakra a ɛkyena nkasa ɛna yie no ɛbɛkɔ so paa ɛwɔ Ghana ha ɛyɛ nkran ɛbɛkɔ so ɛwɔ nkran ɛkyena ɛna yie na nkasa ɛbɛkɔ so ɛwɔ nkran nti ambulance a yɛde enu ɛbɛma no tu mu no ɛna wohunu ambulance na yɛnu ɛbɛma no ɛda mu ɛna wohunu sisi yɛ nipa epu nti afensi yɛbie ambulance no ɛyi yɛnu ɛbɛma no efiri mu nti wo hwɛn ya bɔbɔden tapitu ɛbɛkyekyere mu kakra nkra ma wohu bibia deɛ kɔ flowers na egu no yɛnu ɛbɛma no ho no ɛyɛ 10 ɛno ɛna yɛyi gu police car mu ɛwɔ hɔ no nti sisi ya so far Atsu ne mu no ɛwɔ ambulance no ma yɛbɛyi ne firi mu na ɛde na bɛsi ne kurom mo bia bɛhwɛ n'anim obia hwɛ n'anim wie a afi ne yakɔpɛ no korabea kama na bibia tumi ade wano nti sisi ano flowers no ɛyɛ baako 10 ebusua deɛ wɔ mu president deɛ wɔ mu Ghana Football Association deɛ wɔ mu Turkey Airlines deɛ wɔ mu ɛna ne yere ne ne mba so deɛ wɔ mu ebusua deɛ wɔ mu ɛno na yɛyi no one by one ti hu sɛ yɛyi no maybe free care mu kɔ other side na Atsu flowers na yɛde maa no sɛ ɔmfa nkɔ na ɔmfa nkɔ hyia no bɔfoɔ no ɛno ɛna ɔmo eti nipa epu paa nipa epu ɛbɛhwɛ adeɛ baako a mani agye ho paa ne sɛ yɛtumi de enu bɛma no akɔ no kurom adeɛ baako a mani agye ho paa sɛ at long as yɛnua no etumi kɔdu no kurom me kai sɛ ɔfiri no kurom ansa na ɔkɔbɔ bɔɔl no ɛkyɛ but adan hɔ na ɔtena ya utumi sɛ afɛnsi yɛbɛyi ne frika no mu nti adaka no yɛpagya no adaka no ɛfɛ yie papɔpa adaka no ɛfɛ yie papɔpa na na ebie so no ade ba ko sɛ ɔmo ban ne obia sɛ wo a wunim na obetwa no ɛkɔ social media asamba ho a wo ne yɛ bɛkyew nti no obie ntumi ntwa yɛnua bɛma no picture menim so bi no mu wie ɔmo ho twa ide a ɛne ntumi nkyerɛ but so far no obie ntumi ntwa yɛnua bɛma no picture adaka na ɛfɛ paa adaka no ɛfɛ papapapapapa ana yɛde ne bamba yɛde ne ba no nti yɛnua no ma ɔmo so casket no ɔmo de ne ba nti bibia ɔmo abɔ tent no so far ɛkɔ ana yɛde yɛnua no ɛba bɛsi na nkɔfoɔ etumi abɛhwɛ ne n'akyi ɛkɔ ana yɛde yɛnua no ɛbɛsi na nkɔfoɔ etumi abɛhwɛ ne n'akyi nti yɛnua bɛma Atsu na mu no ebedu adan bibia ɛyɛ yɛnua bɛma ɛyɛ Castro ɛkɔ akɔtɔ nsuo mu no ɛhɔ ana Atsu efiri nti adan na yɛde na adaka no ɛba no ɛfɛ papapa so far eyi ne deɛ Ghana for ya kyerɛ sɛ yɛnua bɛma no yɛdɔ no paa yi ya kyerɛ sɛ yɛnua bɛma no yɛdɔ no eti so far adan ɛna yɛnua bɛma no ɛbɛdu no yɛnua bɛma yɛde na bɛdu adan ti see live from Jahbless TVGH adan ɛna yɛde video yɛde brɛ mu enti so far yɛnua bɛma no yɛde ne etwa apro kakra yɛde ne nante mini bibi yɛde ne kuro sisi yi yɛde ne akɔkyerɛ busuafoɔ no ti badane yɛ ho ti yɛde ne sɛ yɛde ne bɛkɔ apro saa yɛde ne kɔ apro awi a afiance yɛde ne kɔsi hɔ na adɔfoɔ wo yɛ starting na yɛde video ne ba no ne yɛnim sɛ nipa betumi epu saa o
but so far no nipa pu ebegu adan kromo no ese weni ense se yeka and we cry to me am ehun se ke amfana amba ne kroma nkenye nti ne krom na yede na ba no etimi aboa ema nkofo etimi free eye echichi ne bencheye etimi anantimu babedu se omo behwe yenu ebema achu eni echi nti adaka no ana yasan ade adane ye ho a ye kono adaka no ana yasan ade adane ye ho a ye kono nti adaka no ana yede kono yede ne kakran sa ana yede yenu ebema achu yede ne ko nti so far yede ne ko bebia tent ne wono aho ana yede ne kwakosi bia ma ye we no ana yede ne kwakosi ne yama nkofo abehwe ne chi afianse ye yi na nkasa wo ho so far afianse ye be yi na nkasa ewo adan so far afianse ye be yi na nkasa ewo adan nti life from adan ana yede blemu enti yenu ebema no tent red one no eho ana yede ni kowura enti ye wia ne ekusie ne kata so a yede ne ba besi ha se yewie on the tent ni mienu red one any white one no enti white one no on se yepeja we no air condition wo bibia mfutu ni ntino air condition bibia wo mu a yede yenu be ma no ekoho enti wo hwe yenu be ma no dwumedia wo bedia ano odin pa yenu be ma no dwumedia wo bedia ano odin pa enti life report every adan we eya anapa de na yebo boso kakranka anapa de no na yebo boso kakranka anapa de no na yebo boso kakranka in fact anodin enti tent no na se na zia no hu ni zia yi tent no na se na zia hu ni zia enti omo bobo tent no na omo yi nuane mu no na omudi epie omudi yenuane mu ni pia na afidie yabomodin ase yebetimi ama adofo ne jamfo obia opese ohwe yenuane nim bia no yama na kwan se omla no omamehwe Christian achu enim eti tim bebre abepim ho omo hye jama hye omo bo ni bi ebo enti no sa ana etie the life report no eblamo the life report no eblamo the life report no eblamo and wo hwe yenu ebe ma na dwumedia obedi wo Ghana ha no de anodin nti so far eye no ye behwe eye no na yetumi ehu de eko ye behwe eye no we anapa de na esiye no ana ye de update blamo ti anapa no dwumedia course no a police band for any team for brass band for enyum no kra ye nyankofo pon mo nwonyum no because we bokakra ese we jai na we so bebobi because nipa ba ko ntumi nje mmoso sa nti e ma dwumedia ne course mesra emfiri aha nko e de update ne mamo adanfo amamre na etwegu no adanfo amamre na etwegu no adanfo amamre na etwegu no nti yenu we ma no ohwa culture eye no krum culture ka bibia ye fan culture yenu ebe man culture no nti football full so ne di chiri no amamra na na ye twegu no amamra na na ye twegu no amamra na na ye twegu no enti ye be start kakra the life every adan na ye de mamu life every adan na ye de mamu yenu ebe ma Christian achu ne picture da kasefoni we so no yenu ebe ma no yede ne bedu no krom enne ne yene ne mabe pie mu no na areho yene ne mabe pie mu no na areho pa nipa ebo pie su krom no anodin nipa abwa pie su krom pa ne de anodin nkofo jomani ehwe football foi obia jinani obia se even wabaye insanawa mahia ye wokrum no ohwa ba na mo bori nyina ne se yenu ebe ma no
at least ekruma no free na wabaye ensanna ho e de aman wabaye ensanna ho de aman enti yie no yenya nhyase ekura o afensa enoma egugu na akwan mu ekofo so ye ready o hwe tent na ase a nipa mbegu ase no ona se nipa mgu ase no endu enkrade no kura o enipa abwa pesu ho papa wo pa nipa abwa pesu ho papa wo pa enti amamre ne amane ena omoye no obia wana amamre grupia wana amamre ha wura kura ho ye wo binu okumu a ye wo mo a achu ye tinidin keke ye hunu da ebinu kura ma hunu se kurum ha no firi but ye bobo ye kan ho asem no ina ebinu behu se ye nua be mai ha no firi etumi kire ne busuafie but se nipa de ni be hunu no na eden even kura bakura anye kurum oni no be nante ama obi ehunu but enei nipa eyam pimpim a enka omuko twesika kohwe no park so a yemfe ye ni hunu yensuru mu yentache no yenye ne hwe no saa nipa no ene sisie ya meka sei omu nyina be hunu fili ewo abla ye nu ebe ma no oda ehwo a ontum keka no ka sambre we no eye mbra esenka ochieche na dofo no ochieche ni krum ofo nyina omomu nyina fishapa omomu nyina kwaba omomu nyina dibim omomu nyina se munje kakra nkran tototom ene ofi bibi okobo no oba no na ne nsapan na odi ba no krum adaka pe na odema oba no krum awroho se ukobobo na ukrumfo du omo tutu ho na ukolao mpenifu opienim krisinachu kana ha nipa eprimia akra mfa mani hu no da kan na a yede da no amede mani ko hu se yenua achu na ada hoyi mfa mani hu achu da wo ha na me ko hu no even obobo okra dressing room free akọ park so okoro dressing room okotena ne kema akọ ubehu na chize bia program ya se kwa wo de wani hu kwa wontumi me no but enne inu ebe me aka nse gunubo inu ebe me aka nse gunubo a onkeka na ho enti ohwa lai ya asaso ye amamre ne amane a ekoso adan ene de ma nze binu mu start kra bobo ase odue bibi ewo krom ho inu ebe ma no edua bibi ewo adan inu ebe ma no edua bibi enti enyam bie nso ebieni so a ebe mo bie hu eti enko ye de update ni nyina de ma wo enyam bie ye nu ebe ma achu eso eti ebieni so pe ye de update ni na e de ma wo na mo hu je eko ewo adan sisi ya me kasei ana me ka bibi se wiase no saa na wiase tie wan ka bia nhyemu da se even kra oba ne kruma baba ne krum abla nipa na epija no de ne beru no krum so okonu krum a oteneke mu okonu krum a odaneke mu even kra ne krum okro beba okra beche ansa na oba ne krum na se oba kra anya obia na obetumi hu se yenu ebe ma achu enie but enena okonu krum no eneno okone sapan saman adeja kana ho nsema yiyi tunumfo yiyi ni yase je ubehunu bia wablabom bia no ya desuade de mahia yaka yibehunu wablabom bia desuade e mahia yaka wablabom because dia mehunu nyina ne se yenu eba mai nanka bebia ofri eni bebia ote eni kuro ofri mu no nka minjini so betumi deserve saa enom here yehu but esan determination ene ne mbodin bo a oboye no hu ebusua ofiri mu nti no yenu ebama yi ambu no ho abonfia da oka no ho ntem se obekun akonenim
Okonenim so a obeye nipatitire ewo Ghana ha ene wiase afa na nyina. Na wiase afa na nyina so okonya nipatitire so ho no. Asan hye kuro ofirimu enumnyam ene ne man Ghana enumnyam. Weni ma yehunu se wiase no sa wo ho na wo yadwe se obeye omam papa na se obosom oman a eso mfaso so beba wo so aba wo chim so. Sisia no ekrumu no park ewo ho a nkola bobo ekrumu bibi a ombede ombesie no park wo ho a yaye ne se ke be na astrotef. Sisia Atsu edin na ebada so ewo krumu ene ye 1. Ewie so ebisisi bibi ebade dan no sie no ebisisi okama na horo no so akoye tourist site a nkofo betue sika abehwehwe ewo ekrum ho. Enti mpenifo amamre ne amane na omoye no ho no sound no ewo chichichi nti empese yebema sound na besofa enti na ye chichi mu kirem no. Enti mpenifo no de omu chichi mu nyina ne se Atsu sisi a no yenye de na bedu fie enti no na ebusu fie na waba no de krum no waba no ya kina wawatu oye de hye prekope. Enti no ye de hye de a obedu fie so de a yamana kwaba yamana blunsio ne asa aka se waba ontenase ewo efie. Enti ebusuafo no nsama omukeke ne nyina no efa yenua bema no ba wa bedu fie no ene kwan a omofa so a omagye no awa tu ede eno ebedu fie. Enti sisi a no so far Atsu emu no enya bedu ne krum. So far Atsu nemu no enya bedu ne krum. So far Atsu nemu no enya bedu ne krum. Enti sanaka tembusiafo na kasa wie omo de mic na de ama eye ne de enke ye bia no ye no Friday anopa hyehyɛ ye dwade ye nwe dwade atu enyumre ba we no de esikoye ne se enkran no hia ye won kran no ese ehwe bi ena hia ye wa dan so ye pese ye gye ade. Enti ebusuafo ne mpenifo kasa no ese omode emu ne bakrum ha. Enti emu ne bakrum a muntumi madeda no ha nkosie ne won kran ma ne ye. Enti no enkranfo ye omode ana enkranfo eye omode boko. Enti enkranfo ye omode no ena ama mpenifo bi etumi ba behwe ne nichi a omoye ne fusie sum bibia wiye. Sisi a no afenso obedu no krum a ye beye na mamre na yebie no so mankofo ehu. Enti nkofo omahye kokoro no tuntum nyina eya mamre a ewo krum ho a omode welcome ye nua bema Atsu. Ka saade we yanke ye hu yi eka ya de a enka oba no krum a na nkola bi ti sei ewo kam no muso no mu omo feel se yehu ye nua bema Atsu. Yehu ye nua bema Atsu so no mu a mehu se Atsu ni mehu no oche misika mehu ne ka metache no so na bag mu okure ne fie kan kwala yehu omu nyina ye nkwala ese nka mo de flowers no mututugu ne kwan mu but sa flowers na ese ka ba no adani brisie ni kobren aho bitwa na bekra edia ema ye nua bema Atsu shamani a ye nua bema famu kwan a ofa so hye na blabos 31 years we ndu bebia 31 years ye nua bema Atsu we ndu bebia nti kabura mu 40 50 60 70 no otene so ne otene bless apa nenka de waye ni nyina no efe wa start ne krum wo ye bibi kakra ho ye busuem wo ye bibi kakra ho ofana je we bi no obo omo kola o hwe omo eni nu mebria enke yini bema Atsu betumi aye de abo ne busua ni nyina ntuma mbem sisi aso bi de ne ka obeden na busua fokro hu timu akoboy no se de ne ka obeden na wotumi hu no makoje sene yere ana ne busuafo entumi anye fanya ahye ne japade a wo ewo abochiri obi ni wo fa plane akọ ho ekohu ti se ye hu bia na enka je se kọ
na kokɔhwɛ de esi wa abrochi wa ye hu nti de wo hu ɛyɛ adan for amo soccer academy ɔteye ɔno ne team ɛne de me ya ne de omudi ni mo hye tuntum ne kɔbren no ɛna ha me no because sankofo ye nkofo anka open ne kurom abaye bibi papa bu ne kurom a sankofo na esen ka mo welcome no kurom ho sankofo na esen ka mo ye na wa tu ewo ne kurom sankofo na esen ka mutumi ebe hia no na mo gye no awa tu na mo de ka yen se eja wapa ye hu da ofiri ha kra na yen wo me ebi ye 16 ebi ye 15 enti be bure kra mu fo mani hu atwuda enti omo be hu na ebo ebi ohyego a na krumafo mani agi se omo de hye ebi mpenifo bibire enti ka wo de nkombla ne krom kra no me bibi anase on retire no fi hu se ode na hom gye nyina ba wiye nanka eja ometene bleso aba amba ne sa ibusuafo na esu no eya 31 years de obedia ma ibusuafo nya bi edi eya papa mu control mu bi anyi because nka na wono nka yembra ka yenu ebema no obedidi ama na busu bi edi ne maame ne nuano ne nuana ona ne ya ata no tafo no ene ne obesire o but ye ne wie ayere so a 6 months and now say 4 months ayeka ebusuafo be kai obi mu a kise bia afe ne bedu na ye ba ye nuane na ho a ana biasi na be kai a TV stations ni bloggers ni na de yeso ebegina mu bi abekeka bi utumu se we ama addition bebre enke enye se yetumi ejina okra yebuose ewo na eyi asesa enke ni kwanse ejina yebuose ewo na eyi asesa because ejina odato nananu wanse do no eji no isa tima watete omo yenu ebe mana yenu mebiri wobie eye fan club asanso ebie prison ministry asan ebie orphanage sikebie yenu ebe mana nya bia otopete inteka obebi sese ade na ni papa ti sei otumi firi asase so senka wuo enka yewu de ma enka dofo no bebiri biwu de ama yenu ebe ma achu ebusuafo ebani sana di o se oye gaga wo fun no be e se odi enyumnyam no beje di o se oje fans ma no no beje but yenu ebe ma no ebedi dwuma e sombo e wagana ha Jahbless TVGH le misro share video no like na for comment bra comment section here pa ye bie nu so etie na ye na ye be ye ne de ano be den wo ha yenyam bie nu so etie yenyam bie nu so time so ekọ 3 abo afiansi be ye no etie enra de start ahwachi ewo enkran no just normal one but now no afiansi be bie nu so wo krum ho asane ekokwesi no ewo krum ho etie utumu se yini be ma no orphanage asise wate no enkwala no omo atete omo no a omo ni da atwenim se afi bia omo abedidi no bibi se omedidi biom anase tu betwa bibi se yenuanum na asisi an atwu ehwe omo no omedidi biom anase tu betwa omo ye prison fo a atwu yi omo free prison ebo 1000 eblo sika kese obi 5000 wetua obi 10000 wetua obi 300000 wetua obi 50000 wetua atwu yi sika on hunu se sika na oyi no ha no what you say
ohun se sika na oyi no ha no na enne yinu be mai eniwa yehun se yahwira de kese yehun se yahwira de kese pa wo Ghana ha we ya no pade no enti se wo hu a we ya nkrande no enti nkrande no na yehun sisi yi nkrande no na yehun sisi anapa no ebusanfo no bi firi adan bai esan be fro ka no kom because omo ese omo ba na omo tumi be hwe na eye no koso enti yenu ebe ma no abla nkrande no ye de dan kakra na nkofo be hwe ni chi ni abla ye de dan kakra no nkofo be hwe ni chi no enu ni adaka na efe papa adaka no efe papa enti se wo ntumi anhwe bia enne kakra na ye pone pono de ma wono ho kakra na ye pone ye de ma wono yire ene ne ma enyina bepie mu na yire ene ne ma ebai ebetwa adwadwo pa ebehwe ne ni chi wiase no ade ba ko de bia me kan se woti sen kura no wu a sa time no ene ebehwe last respect de ama woti sen no wu a sa mre no ene obia be che ne ni so de ama abra supporters union be pii mu ho abra supporters union be pii mu ho ene de omo be ye ho de na bebre na de omo be ye de bebre mpenifo bu bi se uni wu a na wubusua san uni wu a na wubusua asan. In fact, araho pa araho na mpenimfo bu be se de opa agro akokotoko no emo na bro ampa yenu be ma no opa agro no kokotoko kana foso ya chen se ye mo na bro da hwe ne ma wawo omo abawiase ne ma no nkola ne susa nkola no esusakra enso nkola ngitingitingitingitingi we why ena ebehwe nkola yi ama dame why ena ebehwe nkola yi asafim abra yenu anu ma mbobo be pimu no abinu matu abobo no a retire abetene fi no no nko ade at the age of 31 years yenu be me etumi afrim Mr. Oba for comment bra wati Nat I say rest in peace senior Atsu Nat yama ya ho hyeden o hwe Nigeria a very young girl Nigeria a very young Nigeria a very young enti yensa yenko adan ne nkofa de ekoso adan enfamra osisia de ekoso adan ni still yenya mbie emu no so yenya mbie emu no so yenya mbie emu no so ye enti no adan ana yeda so yewo sisie adan ana yewo sisie enti o hwe view na ekuro no de nke enu be man ko wie ne dwuma nka 40 years ko bitma be bibi wonu krum 40 years ko bitma be bibi wonu krum hwe ne yere au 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 Araho popo payi ne yire no ne yire ne young
yɛne bɛma Christian Atsu efrum yaya yɛne bɛma no efrum yaya ene ne yere ne mma no bepie mu no em se ne ba last born po de ohun de ekɔ ba is a penny no ena enim emu kakra emu penny no ena onim emu kakra but ohwe de ekɔ no ano den papa yi sebio se ode ude busuem na ebusueni da so nyina ne wo na sebio ufuru mo nsa eya ye pa eya because ohwe the way enome esi ekona yenu be man wan kebia nhemu da yenu be ma ankebia nhemu da na ufuru me ya abra ne yere ne ti news no abra asemisi na ne yere ne ti news no to be frank na ne yere ne ndwene se no kranteja na ose onukunu ne hoye until say ebeka say nukunu no ewu until say ebeka say nukunu no ewu se yanka say nukunu ewu a enka wanje ni da mekai abra yede nemu no bedu Ghana na yakofa le free kutoka international airport no na adofo Ghana fo adeba kwa mehu Ghana fo no se enyesi edofunu ipenipa abra kutoka international airport obedu enini na soja fo be fa no se wakun okun ato reason soja fo no bedu o ne se awo be fankan ye eseke ye police na se ese ye nipa different bia no na koye sankofo no eye eni dia omude ma ye nua be ma eye Christian Atsu ne mai omunya Ghanafo ne busuafo ene ne ye ne busuafo ebi kwa brofo kwa wo kakra ebi abusani kwa abusapeni bi kwa po ne obetumi atisa brofo no so that say but sisi ano ne ma no ekwa omo be fie anamu be fie anachize afini du se omo be pie papa no so a ansana omo bagana ya samsebe mpenifu bo bi se yedu mfum so a na ya kan ya no menim sa abene budie but mo fa ncheme otiazie se yehu akola no kura animu a ewu fie a chichire beba na nan hu ne nan animu a obekai Atsu ohun se ne ba Atsu ne ba nie but akola no sisi a so mo begana enim abra edine bedu ye no His Excellency Dr. Maumudu Baumia ena ekowe Cameroon no na odi speech eto ho e ma say ebusuafo yi ye mamu nyina kafra edine ba bedu obeka yenza ye ba na ba wakwa chinchin ha wa ba bedu fie enti wa bedu fie dia ye mana kwaba ena ye papa yi ede anudie eduto ho enti we eyembra yede ne kɔ 37 military hospital yanke bi anhim ne yandwinu mpo sɛ ne korɛ yenim mpo sɛ ne korɛ da anto sɛ de esi ne ba mu otumfo TVGH also rest in peace legend and any George also Ocean Free Italy rest in peace Atsu in fact anodin eti anapa videos na yensan hwe kakra abra ohwe view no yia we abra nkofo ebuwuro kofie no yemobi akwan we yensi obi akwan se memehwe bio yemobi akwan enti echire no yehu se didi ayu ane nebusuafo no binu mu etumi aden aba ebepie mu ase
ti didi ayu buy no de in fact na horse no mura na san kwa different but o hwe the way a yeni start anapa no any the way a na no mesi kona na anoden wo na wo ti sen uduru ho a obesu senti a yentumi amakwan se yentwa yeni ebema no photo embeto abonten se obi anim se yeni ebema no okonkon no toye nti ne wepra kana fo so de enim nyoma kan enim se mebre so kan nti no omoma obia ya wese wa wunim a wetwa na akoto social media ne nenim beba no ene wa udigireje nti ye ma ensam no ekọ bia sum yi abra ye bi enu ebe ma no so ni na nkofo etwa ne ho ahia na asem we si no me de min hire ni mbo mu papa yi ye enu ebe ma no ekọ ball match na obo match ni wie no match no almost score 0-0 tina aka kakra bi no ma bepon ana ye enu ebe mai etumi force ya na ode atena tum se kew ode atena ne tum na ena enkunimdie ekomo omo eti na enkofo eni agiye pan se achuwa etumi ayade wini bonus kra wanje trophy enoma yese de man kra wanje enti yenu achu eni age esenko tu kwan sa de na nyimire kra wontumi ntuo because of say go ni buy na omuji omene enkofo friend bona baso kwa yade we see enti utum say enigye na ye mo ama yenu ebe ma eye achu enigye no aye mo e de ama yenu ebe ma achu enti achu hu ni sa na pe na wontumi anko ne krumu back wontumi anko bebia esese okodo back and oka ho because of say no oyeko for four friend bona baso why ade ago eni na wotumi ahye yeni da yemi ola I say rest in peace and Veronica Kwansa I say rest in peace bro Veronica Kwansa enti abla game no a day before a umbe we no and a Chelsea for a gina wo match am bo so etumi celebrate in Obama because sada na match na oda no e na sa atorenchem no esiye osiye no de Ghana de yemfa ya no nkasa monda nti yesi onwi nti ye twen se yeni Obama na ebetene nka se owa ha ana se oda ha yantene nka to tama yeni Obama yi etumi di free mu Kingsford Apen Crow I say rest in peace uncle yeni Obama no eti so far adan na yede ho mfoni ede kire mu adan na yede ho mfoni ede kire mu yensan yenko back to adan eho bium na yenkofia ade eho yensan ko back to adan eho bium na yenkofia ade eho yeni Obama no yede ne kodu nukrum eye adan yede ne kodu nukrum eye adan yeye the last respect eyi ede amano eho yeni Obama no yedine kodu nukrum adan eti adan na asisi an the life ede mamu efri adan wode esi ehun esi ehun eti yenu Obama atwude Ghana de so far nkofo a wo hwe omo ene edwumaso a wo bedi wo Ghana ha no ano edin ye papa ne mano ebepie mu eyi na se enne no na mehu se me akwa na maye mmre ne mano ebepie mu eyi na so no na me ampo no na maye mmre me ne mano bae no na maye mmre abra yepeja no ni wi ase ese wodua ne ni di a wasamba wi abeka bi nti asem we beto dwa Ghana ha de
Yina akola kete kula no ne ohwe ne kira kwan yenhwe anopa video no so kakra we eya prosifo no we aposifo no abra omo bae anapa no na omo ebo ban kakra se omo tumi apapra kwan mu na enomo ada ho na enomo ada ho nti adan ebesan kwa adan biem ebesan kwa adan biem we eye nsisi a na yaye ede twen yenu bema atu yenko adan na ensamble sisi a we eye nsisi a na yaye ede twen yenu bema atu abra yede ne konu krum no Elizabeth misra mo subscribe to channel no abra na krum for na twen ne ni abra na krum for no twen no enu ni enti omo twen no ewo ne krum a na omo de ne eba nti omo twen saa nti ekrum won de mfuturo kwan te kofo gua omo twen se yenu ebema atu ebe tumi ebe piemu ewo ne fie yenu ebema no na ontumi embeduye eti nkofo wo kwan so omo twen ene omo mu ko efom nyina je efom ko omo kwakoye de ese so omo ebia abla ne ka ne betwemu no ni abla ne ka no ebetwemu no ni enti na nkofo edi ekire omo de ne kodu nkro eti enne yenue no yebebie ne so fie ebie ne so fie a na ya yi ne yie kama Elizabeth yabo a oche atu we love you but God love you more Elizabeth bio I say okay mate oh Kingsford makan wo de no me say wo de ba mami hu na yentumi enkan na nkofo enti me sira mo fa mo comment mra enti ne krom na abla omode ne bedu ne krom ena ye hwe no abla omode ne bedu ne krom ena ye hwe no abla omode ne bedu ne krom ena ye hwe no enne ne yire ne mma no abla 1 week ne du ye no ne yire ne mma ne ntumi amba no na me akwa na me ka bi se ne yire ne mma ntumi amba 1 week no sana entisa na mmom no na ewo mu se ne yire ne mma no eni Ghana ha enti eye dan ne omedu na eye no omotuma bedu na ne yire awerho samba akone se abra ne yire ye frɛ ne se obekan tribute no obegina ho no wentumi anhye ne ho so na osu saa na obi baje mike ni funi nsem na omo yese omo kan de amano ehwa na mihu se wiase no ese woni wona ba ekra nka emano so ne de ne hwefoma ebedije wiem enti abla okonu krom no no abla yenu ebema no ekonu krom enti krom afo no hu se ka ne ba no omu nyina dirimika ekwa kwahia yenu ebema achu ekwan abla ka ne eba no yemu nyina dirimika ekwa kwahia yenu ebema achu ekwan abla ka ne eba no ni eba krom wo no enu ni abla eba no enu ni enti ambulance na eba no kodu krom ho kofo twa krom ho hia ede no ko na ebusuan fie Dorothy Nsia I say our beloved bro Atsu rest in peace and Mauli so say rest in peace champion nipa eko enti ambulance na bisu no enti penifo omo kan ho ese omo ba no omo bazia na aban ewie ne die Deborah so God knows the best God knows the best na mom no etoda bisu a ewrade ka onhwe enim yentumi ni ewrade ntwe yentumi ni hwehwem so da debi na mom no ade bi wo na se esi a eja Kingsford onu ya Kingsford ya 31 years we do 40 years crowd hwe ye o makelesin o wachini sike die wie
yawo Sule Ali Mutali ho yawo John Penti ho like is ho yawo Domote ho yawo players bi bria mabo ball abetini fia sika omko bre na omu nyan no omu de ni kakra shebi di man ko fo nyebi wate na for comment bla na yenu ebe mai fie enoma wo biebi cheche se ko yes adwo man nyina na nka wanya Awurade ni mu adom no we protect no it yena sometimes me bisa say Awurade Yankopon eya na ohun saa nso hwe eba yo so no yin ni ana say Awurade di si bibi kwan ewo ya blabom Jan Adonis Jan also Atsu Felix and I say rest in peace legend, you'll be forever be in our heart. Hey, and you oh, let me be say, and this ad doyena no ye be bringing no. Everybody yanko point to me when say ye knew be me or if yanko for a blue be 1,000. Or be a prison, yet no too much, be a summoner, and only more fear, yet no tomb. Say ye knew be me, it me a channel. Iti edibiana me ka say sa adewe entumi amma saa Awurade Yakopon na ekoya na eba ni krom ni o and then the krom wo omo ama ye ready amo twen de bebre na me ka say nka we no eyemra nka we wie no football no bo wa retire no na nka wa ba fie na wa ba ka say me pa chuma ba o na busuafo ehunu no na ma work am no Mr. subscribe to YouTube channel man Eunice as ow Eunice yo do onye yenua onye bibia nemum oye Ghana nyina dia Ghana nyina dia ade ba kwa mani agye e wa aban ho se aban se ni kromo astrotef obeye Atsu edi na bada so enye stadium but astrotef yedin da so ebium so no ye besan so e de ni bibie ye bede da no na se bibie be sie no e de be tourist site ni tumi atwenkofo efri chichi ne benche apne kromye police escort na e de na buy Felix okay Eunice makan de no ana na p as may your soul rest in gentle peace. Anna Kingsford Apenkra also say they are going to lay him in state here too. Yes. On what the dano and na ya sisi ya no mu ye no ho adwuma mu bie so ye besa ko mama life no to mu bie so bia na afi de omotumi akapene krabia kra edizia de omu ewo ho a omu ye no enti ne ebe ye no ho adwuma ewo enyimre ya ye de update ni na be mama omu badeda no ne ewo adan mankofo ehun nanim enti ade chi a na omu aye yie no ankasa ne de ye yie ne de ye si nkwa ha bro we love you but God love you too so much. Rest in peace in Jesus name, amen and amen. Veronica Kwansa Yankopon Shirawati. I swear I can't control myself. Very painful. Life is too short. Dorothy is here. Yeah. Say obi catch ne say bra o boboy and then you be ubewu a. Ka ebi kran ko betimi aka ni panse masa oboa. Ko betimi aka ni panse masa oboa. Deborah, painful. And ni yire ene ne ma wo fie ne ba bia kro no do 10 years. Nti bed ni nyina be ko gu ne yire no so. And as they ba kwa mesan dwene won say ne busuo mu no isi ya say ye hu akran ko say bi aka akran janka no ho kra ne hu nanim kra ne nke awechechira aba. Si atwunu maame, atwunu sister, atwunu bibia o nya access to nkola no nkola na nya de ye ba mo kwan so mbetena Ghana ha.
Yeah, macra no quite say or Matanaka and Miko school. Before collaboration and no crown, even in a crew. Nina before na Bruni in the panel, or my share, Nina Nano, no. Yeah, man, sister, no, Tafor, say, Jabakotna on chain, na Uka, Uhunima, or the Aya, Chichi. It did the Bay on Mutin for say, young Wally Crumini. Cause the Cora or Wale, a Kenya, at least, a crown over to me for car couldn't crew. So, comfort, Sako dear, as this is so sad and painful. What you say? But you see an aqualano. My men, Uncas are two mammy, oh, Nana no more. Or now cansem. I tune papa, oh, who and no, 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 cansem. I tune you no me do 10. You never mano, you no more men who are more fast for. And I tune twin sister. Ah, only yet twin no. Young man, I cran about say, I cran my tan and chain in school. Bruni, on man about coins on black Ghana metana Ghana. And Tisiano, Aqualano, Abaye. Ghana has lost a great person. Bawa Nathaniel. Bawa, easy. Brian Yoko Bray. The Odenica. The Ondenica. The Onim. The Busiafunim. Project couldn't say. Your oh ye. You see, couldn't go for her. Na blah blah, they come on for. And you may be in your bemano. Aya ye hu echire kwan ukrumo de ene de mo abagye so wo pa adan o mo abagye so pa prosper esun tisi an so bi di ye nu ebe meka obese no we hu me person me stay in Ghana for what binion be de me chen say kebi or retired no or ba Ghana, Nkobit may be still Ghana, say be a wakobo bodia, say continue any chineba. Or the Pukia Sandra, as we may your soul rest in peace. Amen. Oh, continue near Untum Gassa Ukrum de Umma. Say, as a modern winning Ukuma. Until Obapan Krum, Ghana. But open Krumwa, a hand far and a okusti. So that's it. Intinuma, you never buy any day. Abibly. Oh, Eric Mauri, I say stop that foolish comment about the children. Will you not see the family? Stop that. Marry a white woman is better than I can. Eric, Miss Romani, do my time in Pacho. Adwene na ye kire me dem pesa me chen say owale white a very good what is it because ope person nkura nan say asetene mu no omunyema wo bet me pesa say me kire say ko hu akra nanimu a na abusuafo no hu nkura nanimu a na mo benya we kire a free I say my heart is bleeding at you why this and John will be as I learned he will bury tomorrow. Yamboa and then ye who you do massa and ye better done. Intina tent in a walk room one, a immunity. What's your picture now? The crew one better than and there. Let you know, or more to me, a cusino. A china ombe ye no, and the umbesino bet a china ombe ye no, and they are the umbesino. Na a china oma ye no, until by now I make a say, dear. Ye besa alcohol beam na yamam life update no na mahu nti ye besa omesi no enne misira oba she video no mame why omesi no enne na echina ye eyida ti na wo hwa footballers ni bibre ntumi amba mpenifo ni bibre ntumi amba na de I say oh Eric please don't do that please Eric de obese nkomo no ye wura ho but Eric so obese nkomo no comfort to say, Lord, we love you. Peace, test peace. And Elizabeth Yabua say, forgive him. Okay, please. Oh, maybe okay. Me okay. Say we are said there, Sana, na yete. It is Sa and Echo.
na me pese me kira de bi se ade bia ye bia wo Ghana ha bia no de bia me ka se se ye a na ye hu se ye na hu se ye bija ho ye tue mu tan asetena mu ye kire boda wotia se ye tue mu tan ena anapa me ko hwe eye na se de wi ananyo ma se ko Atsu now ni parent ewu okay so omo wu dia ene different ebusuafo ene ye ka etizisi ano aroho to the sense odwen ho a ontie se enti ka no bedu nukuro mu ni pese ye de anapa videos no kakra ye de tum mamu anapa no eyie no wa wenye bia nhwe bia no ebesa abon preview e ama na yere ebekan tribute ko wontumi ankan na yere ebekan tribute kra wontumi ankan na sun ahyene krama hopa academy wate ene no mebre eyenu mu no yina ye kekan se na yere wontumi ama na yere ntumi ama na yere ntumi but na yere no etumi bai ebipie mu ama eye ne eye kama pa na busuafo na maame oba na maame na papa nyina bai ana onwo nyina bepie mu a mu ne busuafo no be ye baako na omutumi ebeja ye nua be ma no ye nkohwe anopa de ne so kakra na yembra sisi a na daka ne nie adaka ne de efe pan yi adaka ne de efe pan yi me bacho me sirema eha no adwenkyere Eric de obeka ne de ko but o wale broni a apart from say obetena brochu nya nkanta no sisi a no nkwala no kra no unya hu kra na bi mo nya dia papa no obehu kra no anase nana obehu kra no anase atwuru sister kra no obehu kra no no ma yewe ana broni so de ne ma ye different enti nkwala no da chi de kese pa na mmom ebusuan ne ye adwene ho ebusuan no na ye adwene ho hwan na besi ne papa na we ebusuan mu hwan na ye betumi appoint ne se atubeni apart from say ebia ne ba no be bibi wo TV so me ye behu ana se bibi baba ne ba no ye betumi abo ne din se atubani na o ye sade we so wontumi ye sade na ne opadin no yila Cynthia Frimpong also this is too sad rest in peace bro what ba she video man enti Atsu no na ya makwan se yentwa no photo because essence say ofa eyi bebrem nti na we pra anapa de ni yenkohwe adan so de no so emra kakra John Paint ni like Kingston also ebetwem nti yenhwe adan so de no kakra na emra adan de ni adan eso de ni ehwe ha kakra nya behwe ha kakra ehwe ha kakra na behwe ha kakra enye izo Dorothy thanks for the update Dorothy ekire se ne maame no pewu nti Atsu sister pe na akaw eme eye dan kra no behwe Atsu sister nim kra na mewra ho na mewra ho eti Atsu ne sister anapa na ebie ne so na ye obi akowra on Atsu ne sister na medwene no ho se isi on nani da so pa akopɛ ene ne bra on didi no ma ne bidi sisi ane bra na frimu and sisi ane ne bra na frimu no akwan ben so na obetumi a survive even kwa no so obetumi survive kra na ese awe chichire ye fun nipa ho ne bra nani da ne so no ne bra na ewu nti hwan na beka bi edama no hwan na obetumi tunofo ena yedi ne kopie won krom me se obi a ohun ne da anka na we se nkobetia Atsu ena ye ko hu no a aka ne segunobo obi a ohun ne da o
nti kane ni dream ni say Atsu bakrum hade a nka me wish say metumi chia Atsu nsem anase metumi ni Atsu edi enkomo but saa nipa nyina entumi enya saa akonya no antumi enchia Atsu ennema maroko kese se yini ebema no na blabo no ekowie ni saa yapo payi yapo payi papo pa yapo payi because odwene the way a enoma si koya na ano edin ebe se yakọ eyi na nkasa anapa no duya na eyi ne esi kọ na yambra sisi a me pese yetwa anapa no duya se wo ya wonye bia nhwe bia no chapitu me bo ma wo hu anapa no eyi ne yedi tum na otumi ehu ahwe bi Atsu eyi no otumi ahwe de ekoso ewo Atsu eyi na se anapa no ne de ehye eyi na se ewo de ekọ ni nyina no edi nyina de blamu na mohu the way a enema esi ekoye ewo Atsu ne yi na se eti yemfa anapa de no efa entum kakra na nkofo entumi enhwe eti yebe chechi mu so eri amamu na mohu de eko efocho yemhwe anapa de no so kakra yemra Evangelist Nana Kofi was so sad. And authority is please chooses is living in UK. Okay. UK now one so over tenasi or UK here. What matters or UK. But in Kolano so my who say Sebio or Bonnie Brave normal Sebia will hunu Kolano cra but yeah and a party in the bush for mobile no and I hunu and a pan bush for no yeah but say mama update and to share front view in our an a party no nipa bebre e pese e bo ekoyenim abra ye mampani e baa no e de be kire mu o mampani bedu ye abra ye mampani bedu ye ni ye mampani e bedu eno ni ye nhwe ye ku ekikaka na ya kire mu de abra o mampani e bedu ye krumo ye mampani e baa ya osifom na ochia eti excellency Dr. Maudu Baumia ebai ana papa Mahama eso ebai ana eche so nana ado danko akufado his excellency ono so ebedu ye nti abra obedu ye na akotena ase no in fact I roho ene adapa de odwene ho a wonte ase odwene ho a wonte ase aya roko bebre nti ye papa na nado danko akufado ena obegina on to be show the last respect udu a na wabo mu ase na de ma no nti ye papa ena begina on we ye tubit abra na ye kan tubit elema ebusuafo no abra na ye kan tubit no na ne yire be kan ne de no in fact ne yire entumi ngine ni me pese ye ko bibia ne yire be kan ne de no to share picture ya suli net for no jo like is so na etfo no pese ye be hwe bibia ne yire be kan tubit no we busuafo be kan mo de ne yire ne ma ne busuan no ne ewo no ne yire ne ma ne busua ne yire ne ma mpese ehwe abra ne yire ne bae no na ye kai so mo mehwe emu no nti omo ba ba behwe
or Papa Neni. Oh, in fact, you can say, where ya, in Ebema Christian Atsu, Stephen upon, I say, rest in peace, Atsu. And a Deborah Bium, I say, bro, it's not time to give birth to a white woman. Oh, but you're far away, and to China, and doing your Bemano, as someone myself. Ma yemfa ensam bebre mfamba enti abla ye kan to bitino eno ni ye bon to fara dia ma ya ho okay abane busuafo na eto no ye pese ye bisiro mamu man yen kasa bebre Atsu sis and wife are in the same area in UK. Me pa mo choye da ma se any update no Dorothy insia Dorothy wo UK na misro do you see me update the meaning say one I was watching a woman is updating there I don't know but Dorothy why are they say woman update sir nti ebusuya Turkey Airlines penifo na omanum e buy no Turkey Airlines penifo enimu buy nti update ene de mamu eyie no de ekoi enne ho no update ene de mamu eti ya mobia kwan se o mahwe ni bema otu as we love you but God love you so much me pese ye de rest in peace ni de tumbebre yamfa comment ni mrebi na ye nua bema no on se Ghana fo ye do no because nipa bebre na ehwe to ba me body majorin otu my body hands girl this is so sad intana won't me anhwa update no na me de ema wono anapano won't me anhwa update na me de ema wono enti areho pa ana ni yire enene mma no ana ekono ni yire ne ma ekura wa amukɔhwɛ emu no bi ne yire ne mma no aba ne yire ne nice pa ne yire no nice pa yire ne mma ebai yire ene na ɔkɔno ebusuafo a mo ba yi na se president ene mpinifo mo ba yi na se ene na omo ina etwemu no Joyce Zuta also ana Patience azu also on susu me se oba for comment bla comment ni hia me chen bibia wo wiase mu o do comment ne ba na etumi aboa ma yedwumede na yedi no etumi kama saade ye hunu we eye bako 10 ebusia ema football ni na de etisi ema wo na wo de aba no de bisi so eye ade a na ye de aka ye nua bema Atsu eti ene yema wo pe na wo de aba bisi so nti abla na yere yenhwe abla na yere ne ma no abla ne ma no ye de flower ne ma mo se mo famla no ye ba behwe rest in peace Atsu. Rest in peace, Atsu. And the no yes, uncle. Back nameless is here. Yes, uncle. Back nameless here. Yes, uncle. Nameless is here. I'm upon it. Eti enko dinaso na yenhwe de eko bright media ni krom de se u krom de otwu tan oba krom a se ye welcome wo krom de ya amamre ne amane bebre ye wadan on za dan for the omni voter for no na yepe
Nti saa na baba nti ubu okrom kon dia amemre dia betumi aye ma bibia etumi aye kama ntia why okay Dorothy nsia wo UK mate why UK for mu okrom me da se family Ruby I say oh bro Christian Atsu rest in peace for comment bra and chedbc Jessica Boatma I say rest in peace Atsu Jessica Boatma I say rest in peace Atsu e pese ya mamu videos ni bebre afa Atsu eye no ho Mesro, I'm already in physical subscribers, so they are mine. Mesro, for update, Dennis, okay. Okay, me Krumon, me de betum, intino munya botama, me de Krumno ebetum. Ya pese ya connect ya de ko Krumo, iti Mesro Mko, ya beku Krumo sisia. I'll say rest in peace, Atsu Eric appear. Dorothy in Siasa, maybe I'll say, okay, Dorothy. It's so simple. Okay, Dorothy, I tell you, Mr. Me rest in peace. Chance you didn't come on. Why, Mr. Oh, Mr. Mumfa and no man diagrosa. Why, Mr. Nti yede ekromo no eblam nti munya botre ye betwa kro na atum zisia nti munya botre yede ekro no ebetum zisia na motumi hu de ekoso ewo adan yensan ko adan na yensan enkohwe de esi ewo adan na yemre sisia abla yede na ebewura krom ho ana ese obi antwe ho enti ekrom adan na body na edu sisie adan na body na edu sisie nti na anfie ho no ye mama update ewa adan ebe yi video no kakranka na ye de acheche ho na okay I say Bash Aiba, rest in peace. And Martha, Joyce, I also say but I'm Martha, but he once taught me football at La Paz. Oh, so okay, be okay. Comfort sako there I say rest in peace Atsu enti adan na yehwe skills ni na posifo no display wa adan ma obi a hwe bi ene a soldiers for ni police for there omu chire bi ho all just because of ene be ma Atsu enti update we nyina ya adan posifo ni yi skills ho nti bebre edumika omoko nti aposifo no na yi skills ho no adan na ye finisi yi nipa bepi ho omu display okrum ho
enti nkofo mo adan mo ma hye tuntum no mo hye tuntum de bebre mo ma hye tuntum no mo ka se yenkọ adan enti adan na ya se de mo aba no enti aha eya adan yenu e be ma no adan ana ye hu sisiye adan ana ye hu sisiye enti so far videos no me se oba for comment bla share ma for so ntumi ne bi na mo mra so o mo amode mo comment ba ma kan ya adan na ye hwe sisiye we mo mutumi call adan no we na live reporter every adan eba nti nkofo agi omuni ho nkofo agi omuni ewo eho pa yi yansa enko emra sisia ne yere ne manu yanko hwe omra sisia enti no momodi agina so eman epese yinya de ekoso sisia ewa adan no ede mamo de ekoso sisie ewa adan epese yinya de mamo enti ye technicians no eye adwuma sisia enti oba emfrisu sisia for comment rest in peace ni he che bibia o wiase enti me rest in peace no enkoma sisia me rest in peace no enkoma sisia bomodin agina so